Salud.
Yes, sir. What's up? Yes, sir. Yes, sir. I was you. Yes, sir. I sabi boy. Your kudo ojo. Sabi ojo dia o me tia nfefefe. Your kudo kuko. Ojo dia o me tia nsa. Enu mukuba. Nfefefe pia e mo baba. Yes. Ena ye me da. Die kusu ehia so abode no bibiri. Eti me da de ya je bi ma be o ka be. Kosie da de ya me ya fra ko. Aketensu a edi agro no se ayefe. Abra edu mo se mo ba mo kan be ka na mo so ma bobi. Mo na mama agro no ye fe. Mo ka ho sa na ye hu tradition. Yese Anu kuro wa hana kite wa hana ya taliwa na kuro na yefe. Yeah. Onu feme Yeah. Minasigo, brother, minasigo. Onu fi akuna mami. Minasigo.
Yes,
na busuanya bi nso anata bi abrasi afadi bi nso afadi na busuanya bi busuanya bi abaya police man bi nso abani sa busuanya bi anaya tabi acho so wa sense yes sir.
What's in the way? We are Napoleon, and not the very program when they actually do. I will. Good day. I will. Anyone don't go to my mind. I can't remember. I will. Anyone don't go to my mind. I can't remember. Don't let me tell you. Yes, sir. I'm going to see a package so transfer. There you go. I was making the one from that one on CISA. So somebody now, but so we just can't empty our car. Yo, so what about your mama with us? Yo, sister, ya, Pacha, who have our son, Emra Santina, Ati, Effie, Akropong, Nonkudoku, Nonkudokua, when the young Abom, a year, the actor Santina. Yababe chia kama sa nyonkodoku yanene yo nyonkodoku yefi adako nyonkodoku yanene yana yato santia yetiechia na mpo yade
ɛkyerɛ fo sɛ ɔsansa fadze a ɔde kyerɛ nti nea yɛyɛ no ɔde kyerɛ ne yɛmu sɛ sista ya ekuo na wɔde wo ho bɛdɔm no wanto wo ho angu yɛo bɛka sɛ wanto wo ho na kyerɛ sɛ ɛyɛ akuapɛm kasa yɛo ɛdas yo sista ya anaa sisi wowɔ ha sɛ wohu sante sɛ a na ɛyɛ wo kumma ana yɛde sɛ ayɛdeɛ yi ɛbrɛ wo ɛbrɛ a wo mame aka nkyerɛ agu yi nea adi kan no yɛkita yɛnsɛm ɛyɛ kwan a ɛso yɛn akuapɛmfo sɛ prɛmpɛ abusuafo no aba no wobɛkɔ nsu wɔde ama wɔn nti yɛkita kwan ɛyɛ prɛmpɛ yɛo sisi ya ɛyɛ wɔde a afei ɛyɛ sereba ɛne na ɛdi so no yɛo wobɛyɛ aduane yɛo wobɛyɛ aduane afei ɛyɛ bucket wokura abusuafo a wɔbɛba no ɛne abusua ne bɛba no yɛo bucket no wobɛdware wɔ mu kama wɔbɛdware nti na wɔbɛhia asamana samana a wɔbɔ nyinaa no ɛtɔ so papa more than 50 ne nyinaa ɛyɛ wɔde yɛo wɔatara wie no afei wɔbɛsogya ayɛ tii anoa ɔmo aka banku awɔ fufuo yɛo nti taase no so yɛ wɔde yɛo sɛ woku ma asene waka banku no anaa wano hɔ mmɔ wie no ɛte sɛ wotete gu ade ma ɛnnwo nti yɛn flas ɛno so ɛka ho afei wobɛyɛ nkwan bɛko ɛne deɛ ɛkeka ho yɛo ɛno so sereba ɛkura yɛ nyinaa ɛso yɛ nyinaa no ɛyɛ wɔde yɛo ɔtena bɛkɔ asɔre ɛnti yɛn kama yɛn duku yɛn mpaboa ne nyinaa ahyehyɛ m yɛo nti sɛdeɛ anyɔnko doku standing yɛo afei yɛwie no awie bible se na yɛ ade nyinaa nti sɛ yɛba ha koraa na mpo machines yɛwɔ ahɛn sɛ yɛgyaa wo saa keka nkwasam ne yɛ amoa ɛnti ne adi no yɛato abusua pon so 2 million abusua pon so 2 million 300 Ghana cedi sika ne ɛkura me nti abusua ne nye nea atɔse abien afei ɛyɛ envelope a ɛkura me ɛyɛ sika parepare 10 million ɛne de ɛkɔsisi ya hɔ a ɛnkɔ abusua hɔ ɛkɔsisi ya hɔ ankasa sisi ya hɔ a ɔsoma obi a ɔbɛgye fɛfɛɛfɛ afei yɛn a yɛbae no sɛdeɛ kuo no nhyehyɛ esi te no yɛo ekuo no nhyehyɛ esi te no ɛno nso yɛkeka yɛn nsa so ɛno nso ɛyɛ 2 million yɛo yɛn nsa abɔde a yɛde ama wɔn no ti nyakra ne nyinaa bɔ mu no ɛyɛ 14 million ɛna ayɛde a ɛsoso yɛn no ɛno nso ɛka ho bi yɛo sɛdeɛ anyɔnko doku yɛsɛ ne abusua bɛdeɛ nti wɔn ada ase yɛdam ase santie wede yɛdam ase yɔnko dɔ yo sisi ya ana sista ya mpakyɛw bragwam na sɛdeɛ anyɔnko doku yɛn amaame ne yɛn amammerɛ ɛte no na yɛnyɛ no fɛfɛɛfɛ na wɔn ho sɛ adaka kurom yɛn ani abie yɛo yɛn ani abie paa ɛne ti yɛnni anyɔnko doku yɛn na yɛnni anyɔnko doku yɛn na yɛnni nyɔnko doku yɛnni yɛn na yɛ ba no yɛ yɛ hɔ
want faithful. You want order. You want to see. Many don't want a buyer, Mr. Ya, Wawuti, and Yawaha, Sidadanso, Yankodo, Ukuna, woman, or Mama Yabi. But Yamicha, the fire buyer, Pulele, Mr. Ta, Mr. Kus, and a boy, Mammy at town, so can be. Yabai, I didn't mean because Yabai, no, why do you want to fair, when we say a council, why you be behind? This I am. You know, if I say I call you, which is $100. This I get from a Busha for now, I'm of some of my home. The Giana, we don't want to see. This I am, Yami Isham. Sorry, Edda, who you are. Yo, and somebody at the Madina community volunteers. Tell you what's saying. What's it? Kala, one I walk. I said, and now, my man, actually, I'm now next year. And in sense, got 500 Ganazini. And she was so not and can't have I was just a begin to one others. Yo, now put no cool, said a young pan, I wasn't to know. Your Pasaya Basra, Bushan Panga Crana, Yaboka and Lechi, Affair. But the drama is of the top group. Picture until now, could go moon share. I want to travel to the You, now good for you never say. It's not for years who didn't say any copy. I demand go for never before. But yeah, I am in Yaba, ya, any Abusiano or yellow. It's your video when you go on and I see any copy at the moment. That's a good shame on self and so copy. I have the chance him. The same to you. Now, I don't know what's a couple. Not a young shame way at the and they didn't see it at any moment. Now, you have to walk at the so. Abusiano ada phobia ayen adoye ayen bono na yegusua yen twaso esikasam na no atnase na no before amhyiemu ya celebrate ya no fuma na mo ya wo sa pan so yo abusia we aye eja amoa one na yore se na eja amoa na yisini okra won se eya 50 Ghana cedis madam Janet ensi so na abusiano ensankan we to madam Grace on the throne se na ubani esini okra won se 100 Ghana cedis e ma monye
ɛnyɛ tu amede ka nkonya egu fam wei so ɛyɛ sister Mary sɛ ne sister Mary sie nie okura ne nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis abusua ɛngye wei ɛyɛ efiri nana akosua adenya ɛkyerɛ ɛyɛ adonai hima sɛneɛ nana asie nie nana sɛ okura ne nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis ante asi wɔne abusua no kɔngye wei so efiri ɛyɛ akwia yɛboa sikuma sɛneɛ akwia yɛboa asie nie okura ne nsam ɛyɛ 100 Ghana cedis wei efiri ɛyɛ bra kwame bonsi ɔne ne red sɛneɛ bonsi ne ne ho kani asie nie okura wɔn nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis abusua wɔngyɛ wei ɛyɛ kwadwo abusua panyin kwadwo fosinyini sɛdeɛ ɔsie nie okura ne nsam ɛyɛ 40 Ghana cedis abusua ɛnye ɛfanka wɔn konya ɛgu fam wei efiri liman ɛne ne maame a wofiri ɛyɛ abotire robo sɛdeɛ ɛba ɛne ɛna asie nie okura wɔn nsam ɛyɛ 300 Ghana cedis ɛkyerɛ sɛ deɛ no ɛyɛ 3 million anti esi ɛnsiw so na abusua no nsa ɛnka wei efiri ɛyɛ aisha yɛ a metwerɛ anti esi ɔyɛ wo tenant ɛkyerɛ ɔte fie ɛwɔ abotire robo sɛdeɛ aisha asie nie okura ne nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis anti esi tie afaka nkonya egu fam wei so efiri olivia tieku sɛdeɛ olivia asie nie okura ne nsam ɛyɛ 30 Ghana cedis ɛnsi ɛma so na abusua no nsa ɛnka wei so efiri asi kosua sɛdeɛ asi kosua sɛ nie 20 Ghana cedis anti esi ɛnsi wo so na abusua nsa ɛnka wei efiri ɛyɛ nana bɔkye a meka yi metwerɛ ɛyɛ adumlai kyerɛme sɛdeɛ kyerɛme asie nie okura ne nsam ɛyɛ 20 Ghana cedis anti esi ɔno nua ɛnsi wo so na abusua no nsa ɛnka wei so efiri ɛyɛ nana sɛdeɛ nana sie nie okura ne nsam ɛyɛ 30 Ghana cedis anti esi kansa ɛnsi wo so ɛ na abusua no nsa ɛnka wei so efiri ɛyɛ ɔkɛseɛ ayi sɛdeɛ ɔkɛseɛ ɛne ho kani asie nie owura ne sɛ ayi ɔbɛ wɔn nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis maame ama wɔde anti esi ɛnsi wɔ so na abusua no nsa ɛnka wei ɛyɛ sofaya ɛntɛpo sɛdeɛ sofaya ɛsie nie 20 Ghana cedis abusua ɛngye wei efiri ɛyɛ ɔpanyin amoa ɛkyerɛ master amoa a wɔyɛ baabi ɛkɔɔ sɛdeɛ master amoa ne ba Joyce ɔsie nie ɔkura ne nsam ɛyɛ 30 Ghana cedis anti esi wɔne abusua no wɔnyɛ ɛfanka mu nkonya egu fam wei efiri bɔnika dankwa sɛdeɛ dankwa asie ɔkura ne nsam ɛyɛ 100 Ghana cedis abusua ɛnye ɛfanka wɔn nkonya egu fam wei nso efiri ɛyɛ ɔpanyin kofi abɔkyi teacher ando ɛne aduanom ɛne ɔfaaseɛ poɔ nyinaa sɛdeɛ abusua asie nie okura wɔn nsam ɛyɛ 150 Ghana cedis ɛkyerɛ tedeɛ na ɔpepe baako ɛne fa abusua ɛnye ɛfanka wɔn nkonya egu fam wei nso ɛyɛ maame ama unuanom a wofiri ɛyɛ mekyerɛ dwokwa wasa dwokwa sɛdeɛ anuanom asie nie waba a wɔntumi ɛnka sɛ waba ɛwɔ sɛn abɔ saa enti ɛyɛ maame ama wɔne ante esi ɛnsi wɔ so na abusua no nsa nka anuanom akyire mu a wɔkura wɔn nsam ɛyɛ 300 Ghana cedis wɔnyɛ fanka mo nkonya egu fam wei nso afiri ɛyɛ onua black job sɛdeɛ black job ɛne ne maame asie nie wɔkura wɔn nsam ɛyɛ 300 Ghana cedis abusua ɛnyɛ wɔn fanka nkonya egu fam wei efiri ɛyɛ sister apia efiri wasa japa sɛdeɛ apia asie nie okura ne nsam ɛyɛ 50 Ghana cedis abusua ɛnye ɛmfanka nkonya egu fam sɛdeɛ adɔfoɔ a wɔyɛ abusua yi ɛmoa asie nie yɛgyina afirika sie nso ɛde n'ase a ɛne kabea ɛde ma adɔfoɔ ɛne aboafoɔ nyinaa ɛne yɛ a yɛsia ne sɛ ɛyɛ yɛ maame ɔbaa panyin na yɛ ɛne yɛ yɛde to sɛ abusua adɔfoɔ yi ɛgya mpoɔ sɛ nkɔ so ara na wɔnyɛ abusua yi mmoa yɛyɛ mu a ɛne de ma mmoa yi de abusua ɛnyɛ bi sɛ yɛsɛ sɛ nkɔ so ara na wɔnyɛ abusua yi mmoa yɛde n'ase ɛde ma wɔn. Dukuafo no ba yi ɛnana tɛbi sele ɔmo ɔba a ɔmo nhyira ɔba ayiwa ɛma ɔkɛ ayiwa a ɔfa sabugyina asie nie ɔmo nhyira ma no saa ne teɛ nana Tabiri ɛnkara bɛyɛfo ne kan ɔkyea mi anim asɛm a wɔka wɔsɛ ɛne na masoma sɛdeɛ wɔseɛ no wɔba mɔba nhyia kɛseɛ ɛma ɔba ahema ɛwɔ saa apam so ɛyɛ Tabiri ban ɛne ase ɛne ma mo nyɛ yɛsrɛ mu ɔne sɛ monkɔ soɔra yo sɛdeɛ Tabiri ɛsie ne tete ban na yɛde sia no ama ahoboa na mmɔtoa so ama yɛwɔ saa kwan no so ɛdɛ mo ase.
for say the care for city open say 20 Ghana cedis and yes we no am esi mo so na abusua no sa enka we every anti esi any afianya say enero mu eno esi yi wo pro say 110 Ghana cedis and yes we so no am esi so na abusua no sa enka we every ama tima say the tima esi yi 20 cedis abusua anye we so free Matilda's mother, na me try Matilda, the mommy. Say the Matilda, mommy, is 50 Ghana and JC Tansan. Colombia, one year, and Banka Mukoya and Bob, way so every Mammy, I'm on Gano, and the guy Aga, Sierra, Yeso, and then I see a Yama. Joe, Obaka is now saying, what do I saw that family got? When Tina at a point as I ever, when every policeman on any animal, I will free and play tall and a buyer. I cry on the one, the kind of one. Then send a policeman in the Muslim. One thing is what we came up and did what I was sense of what's up. Like a woman, like a year. I said, what way, no other two of and out of 4. I must say, oh, more at your papa. I don't know. Send a policeman, and you I see you. Who grab one set 200 Ghana cedis. Kala ensuso na abusua ensanka enodua we ya kan monkonya every we so every mama Esther police mama Esther as a kala oso agene wosoro say mama Esther police woman so asie ni papa okon so 100 Ghana cedis kala ebe ko say odi ni yabo oba kala na so wuti wa so wosa oga won so 100 Ghana cedis oba kala tie na papua ka monkonya ebufomo. Yo, policeman and a policeman. Never can be years so and I see a cabinet at Yamamu. Hobby, and challenge some day. Say, I'm a child with some man and sell your grand soul now. I check. Yeah, what am I afraid? Sorry. Yeah, you can say, oh, you're going to trouble. Some more company. Upon that, I'm going to do as for Kimo. Get a Marcia and Sada. And the 4 air toss of Amani.
International Bank voice. Omode ya program mo program mo ina. So na kete bi se no nkene ne kasa me se obi ati ase a na se agro nu mako. Ekete that's why mo twene ne kasa obi anso te de mo ka. Ese no on dia asante ni no on diki. Na se no on te ababa se mu mu de ne ka. Yes sir. From an airplane. And then from an airplane. And then from an airplane. For us, what day? I go for them way. I go for them so day. And then I'm going to food. I'm happy with the moon. I'm happy with the year. I'm going to say, yeah. I'm happy with the moon. I say, yeah. As a year, how did I say? Hello, and you never see a damn from an airport. Yeah, and you never see a damn from an airport. And you from an airport. For that's what I go for them. I go for that's what I pay. And the trouble of your muscle, as I'm not picking me up. I'm going to go to the young fool, you know. I'm going to have never people can I. I'm going to
What's in here? When you want to be a friend, I'm
So I'm not told the alliance who do I know see and I know see. I'll mention. Yes, sir.
God na go fast mama. Eti yetie we are. Nyami bro. Fefe. I am off for aso for mema. Nyame de ma dum nyame mre. Ya de ebo taye nyina ne se ye de nyame. Ye bobo ye ho ye ho. Ye ko ye mu de ye pepetro no. Eti as ye hia so obi de ne ho ba ba boy. Esa se nyame owu ni pani mase. Nyame fa ni pefri sumu na so. No de ni pane so mampa magba so. Eti ye nyina ba bia ne ye wo no na nye. Ti nyame na wa ye de wa peja ye. Yo fefe. Kala papa bi. Uti ni e wa ha o papa. Yo, my nantie. Some mammy can chin up a bread. So, Yanwa is sending you. Seven young mammy bankunia, and your papa bankuno papa. Yo, Mabusia for Kala. One young Bible class, you have been swimming in soon. Was then in a city, less than your memory of my floor. If we are crap, you're free to buy a back. Germany actually play ticket in and out to a back. Amsterdam, London, US, UK. What would you now buy? What was it? Kalasani Mammy, I can't know what Fred pianist is for. Hey, Anikala, Dabby, Sibia Kalasini at Dabby sister. Kalapel, one pill, was your coin work, and no, Yabba. Hey, Kalafa was so fun, me once. Fafa, and your break pop. Yanya video. Fafa, make us say cross quite me. Yes, I say you one na. Yeah, Janet Papa. Kalakuma say, Kalakuma says of 1 hour Kalaho. Ay, Kalapapi. Kalawama was here. Kalayaka saying I yesu. Kalayasu good jam. Yeah, Fafa. Fafa, yet in a hat. Nyaya Kanyana and Fafa. Wuko, Wukunyo, Wunadio, Wumashi, so Fafa, ya was selling enough. Yaya Fafa was so funny, Janet. Yamin random repa. Yamimro. Yabre. Kala. Yes, sorry, I'm sorry, your boy, so, and you was yelling in Kala, your baby, be a mayante, Kala, Yakita and some Yamimre. Yaya, the last hour, your book, Yanina. A 1 year be a papa in any free. Sure, Yamimro. I tell you, somebody at last Sabi hour, Yabre. Sure. Hey, Janet, Titi 150 million on your can say, and then you see the old currency. Maybe I got an anam in him. Kala, Titi 150 million, and the kid me. Hey, Kala Fafa was so funny, Janet. 50 million, come here, wait, your Kalamaya something. 50 million, and just 50 no, what can I appreciate? A brick of 1 is so. I say 1 million back home. 1 million, 1 million 3, 1 million 4, 1 million 5, 1 million 6, 1 million 7, 1 million 8, 1 million 9, 1 million 10, 1 million 11, 1 million 12, 1 million 13, 1 million 14, 1 million 15, 1 million 16, 1 million 17, 1 million 18. 1 million 90, 1 million 20, 1 million 21, 1 million 20, 1 million 23, 1 million 24, 1 million 25, 1 million 26, 1 million 27, 1 million 28, 1 million 29, 1 million 30, 1 million 31, 1 million 32, 1 million 33, 1 million 34, 1 million 35, 1 million 36, 1 million 37, 1 million 38, 1 million 39, 1 million 40, 1 million 41, 1 million 42, 1 million 43, 1 million 44, 1 million 48, 1 million 46, 1 million 47, 1 million 48, 1 million 50. And I'm so good at 1 million saying.
Mr. Cruz. Mama Wadi. Yɛde aseda na ma busuafoɔ sɛde yɛba yɛ ho akyerɛ kala ne na busuafoɔ so na menhyira mo na mama mo nkɔ a ahoɔden wɔ sɛ yɛba yɛ na magye yɛ sɛ mama yɛ aduane adi masom yɛ mama yɛ nsuo anom mayɛ adeɛ na yɛbusa nnwoma kala maame wɔ si ma abɔnbɔn yɛbusa ne wɔ ɛma internet ɛne na busuafoɔ maame wɔ si ma abɔnbɔn